Aboafoɔ yɛ mama kwaba. Me asantene media so na oguso a wo hwɛ. We are number 1 and most authoritative media. Most of very makwa me asamwa. And I saw a share a beam. Aboafoɔ ɛwɔ yɛn nkyɛn. Dwumako a ɔmafa to ɔmo sɛ ɔmbɛboa ama asante manten mu atenwan. Ɛnya ɔmo mpanimfoɔ ɛwɔ ha, yɛne ɔmo bɛtwetwe nkɔmmɔ. Yɛn nsɛmrɛ, yɛn kɔmpanimfoɔ hɔ na yɛne ɔmo ani. Aboafoɔ asesena pa ne ahonidi. Aboafoɔ asesena pa ne ahonidi. Ɛbakyɛ ɔpanyin wodin de sɛn. Ɛbakyɛ ɛfɛ no ma fa ntu. Ɔpanyin kɛse wɔn so din de sɛn. Din de ayɛ Aboafoɔ Jacob na bi na afɛ de sin image. Ɛbakyɛ omi busa wo ɛkwan bɛn na aboafoɔ ɛfa so ɛbaeɛ. Bacho, akwana aboafoɔ fa so bae ne sɛ nipa bɛyɛ num afinsia na tena ase ka ho ne sɛ sɛne first na kumase efrɛ garden city sisi bi society di kwan bɛyɛ so ne fa so aboa ama saa edin asaba na tena ase fa ya nwaade na ya sha ase bi kai ho mu kakra ya kokwa and then more than 100. Mr. Busa, Aboafoɔ mo botaye pa and saying. Okay, Aboafoɔ senior yeni society say assessment pane ahonidi. Aboafoɔ the say necessary person you create a healthy and a cleaner communities in Asantuma. Ade ba ko yɛn say it mean nyane nyina e mo government city authorities so. See as residents of Kumasi, it's kakra yesu with me abo ama Asantuma edini me say dey sa Aboafoɔ me dey beba. Ne nyina ya aboa ape. I'm about to see this one. So far, Mosha said, Monia and Waka if you're a man for one. Actually, the name Waka every Mr. Fusu, you can sign CEO of NEIP. Of why prior to talk, the river is in second name, and I see the brothers, and to say why, and I is Madame Veronica was CEO of Manak. Moame ya santini most for my boy and I discuss media and I pempe so a boy and I ubia was say nadaji and an emre abba me man so that ubia as yako and we have been happy yako effort on about yako about kosufuna the sign ways akon papa you know, your power, a high from the degree, how do you begin? Take you fire when you say, do my your power, and in the youth assembly members, no, thank you, young combat boy. And so your policy could be doing my good mother friend on fact. And then a fire, I pass a disposal waste, like your private, you could talk and really a quite a first rate report. And also, I am a higher power. Aboafoɔ before say dey enkomo keke no e be kwa wiye no asanteman 18 mu e dey ben na da makoma so a mo ka kire asanteman. Okay, yara waso sa akoma ya dey mai ya dey say dia ana no me dey akoma so a e ka se asanteman ne etiefo a hwefo nyina eti no de boa e didi kan eye volunteers akasa se didi kan na Aboafoɔ na voluntary group na volunteers ni pa ku bi na kan ho abom. Okay, Edmana, the work, Command and Asantman, he hear more hands. So, but boy, now it might be in your part, it's my own do. I feel so equipment are the year Edmana. You say in Yakaka, but said you can go see a cooker and two boom. See, in Yasa, Akunya equipment, so I'm not sure a bad boy. Minister Big Boy, you can one. So, I come to back away the best. Assembly members now a war assentment say this is a war community who say a honor the cost honor say a numbers no screen as you get me afraid now about the war and now a sending me you can say a concurrence you to do start from me to that any more than my it's your best say the one work a crabby with me a day a boy a first car from there. The kind of home with me about wine.